Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Adom se sreku si anansi munom fwe. Nansi munom fwe. Nansi munom fwe. Nansi munom fwe nansio. Oh kuya Nansi munom fwe nansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Adom se sreku si anansi munom fwe. Nansi munom fwe. Nansi munom fwe. Nansi munom fwe nansio. Oh kuya Nansi munom fwe nansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Kenkan, Kenkan. Mitro kakamio, minro kakamio. Kenkan, Kenkan. Kenkan, Kenkan. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Adom se sreku si anansi munom fwe. Nansi munom fwe. Nansi munom fwe. Nansi munom fwe nansio. Oh kuya Kenkan, Nansi munom fwe nansio. Mitro Sabre yama bushafo nyina adwo emamu nyina nso akwaba enim se Nyankopon adawruma ode achen sabre ya agokansiefo football yi enso atwam koyi na sabre de ebraso se yede edwumadie sonkono na yede ebramu ya chamu bio emamu nyina nso akwaba aha Adom 106.3 kasafide zuna sabre masogusu amutino aboafo ne badwafo nso aye krado a yede dwumadie no ebrewo obidum bie kwaku adukumi na fe shan akwa onum na ebobo bibia no ama bibia ekoso a yede ebrewo na afi ayiwa 05 enso na ehwe wa bi wo social media no papa on ehwama Facebook Adom Facebook no wanya na live ewo honom social media no eti wono so aye krado a odi ne dwuma den na chise no Nyankopon enhira no na Top Mind Multimedia Institute media school papa ba kope ya organ ha yaje atumu a chese enya semketo akura wo mantete sonko kura de bua nkwada no a omasiso no no manya nimde atumide abobra oya de panyame nhira no na sabre de ode betum kura de enje akono ene scholarship free a ode ma nidi wo mom hia mo pa student no a omadwum so obi a wadwum so abie chese wabin obroni kana brilliant no se sankrofo no wo mom free scholarship a sabre free sabre de koya admission wode wo ma free ntino mo mo wa hu kyerem nemum madwum so abie no mona ode sade no emamunti eno an se obefre no na afi chese o setima kano we de energy sem o so wono so de wode boa Ghana ni mapa de wode bo man Ghana eso eno no baby wono ye Kaneshi Zongo Junction eho eno no aso wa friend telephone number no 0244 022 778 0244 022 778 and 0266 436 07074 wono ena hwema bibia nso ekoso agrona yede nyina ejina Top Mind Multimedia Institute nti agrona de aba no edepa we de o free scholarship tabia heba Mr. Anso na afadwuma de lesson na so waya de papa wode abibiduro kan ena wode edidwuma esonko tabia de obi ani tua Ghana ha de agyeta agyiwiase afana nyina Africa bibima eni abochima mu nyina no tabia agidini ewo honom wode nubrane ha manuahini eni wakabom no wode aye wanwa enti eye tetefo ensa no Nyankopon so yeni dwana ba ne mfa na ensa ade enti no na tabia so nyamiama ne nimdia wanwa enti obi a ebunu ache wo hunam tutuo ne wonu atontum di hunam nyina ya oya bo so beda so no waye basa wo de tabia no fight se unsu na num na bo se huru mugya no ma mugya ntumi di afusan yoyo e basa utumi da hati utumi di difu utumi da hati utumi ko wano na ho asiu so na opedo do to a
Oko pharmacies ne chemical shops so adudu nyina benye bi ato oko bi abenye bi ne mo pedudu na tu aton so dia ene oko na naboachi okanshi na repashi ventures okanshi kings work okanshi enso sabetuma ka bi wono telephone number ofra obenye omo no 0243 686861 0243 686861 wonsa betumi aka eno ewo honom na mia midi dwumade nanim nsoso de mo amutua awurade akoa bosheba na Osei Bonsu ya awurade asra no ena nso midi dwumade nanim ayede bro se de eno na abeka bosheba na enwoma edi dwuma no eye ujejeje no je ene owusu ene otwere na below of Ghana languages for ena etintimie ujejeje eye nano na chese bon ne betwem ba ko ye de brem ye hyase na ohwa ensem ne wo mu na emudu papa eka abrabomu asempa ye abranti bi akowale obi a ewo ekurase mfase wo hia no wale no na wale no ka onyini ye no oso ne papa de na ko school awie anka ne papa wale ma no wa mpene so no no akopɛ oba ono awopɛ no makoye na mafodi bi na mu nsem de mutibi sede ema no wale fo ema mienu ko hia a omu yo mutia enkomobo no ekofa ansem bebre bae no ene eho ana yebefa afri na enesu yesaka mpenifo akukudam aba ebeboy papa didi kan eye openi Oscar Samodonko ya we Ghana National Association of Traditional Healers Greater Accra chairman and of Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioner Association Greater Accra ono na say chairman na ono nkasa no so ene Donko Herbal Center ono na edano openi so ewo hanom na nana oja nso yobi a wabi osunsumu ode chese wo hwe sunsumu ne momosade no bianso ne hamaso esen ade ene na adwuma bebre wo mse radio so matene nkapa nana oja nso aba ebebo adwuma de papa ode nim de beta akire se nsem bi ho a amamre nsem no bi ho so a ne kosunsumu oboy eti yama mpenifo so akwaba na afi blight nana a champion ya efenos se blight wono so abeka ho ha nti na de agro no ayede ayhwam te be mpanifo no nyina enso akwaba na afi yakoya ni ma no mpanifo me akwaba na honam tizeni yo hade Kenkan dwumadi eye dwumadi edemufo na the whole Ghana amansanfo dwumadi ye de aba ye de boa ama Ghana obia nso so ehu sede ya setrem no bisa bobra efa obia bra ba wabo na wanyini waba kokora na wawuo ne ho nsem sede wotena se bo ne bra faye no ene ye kan ne yesu ebidi abo ye bra nti nyensem bia ya na sesem dabi etina chese eno no moma yenko na afi yenkotie ene emu ensem no ne ba ye ne empenifo nso ebetwe ho komo nyame ehyiam papa ha ayadom 106.3 Kenkan dwumadi so die Kenkan yo Kenkan me Kenkan yo Kenkan me Ofa etosumi ukweda bi anwumre ena dwunase diku ema dawuru ekasa ese ade chia obao oberemo obia enko afum na obekọ kwasafu dwuma esene santi ade chia no obia anko afum esusu a etuenti okwan a ema afa so ekosuo no asei dontoli anase acheche agi afa na mfunso na afunso eni oba biara wankodo sukwanu bi emmaluma no nyina so eko suku edan ho adwumaye emframa kese a eboye no ama suku adan no so apa enti adwuma ewo ho no anya adwumawa kwabena ni makonso esore anopa no okohobi afei ena wawie suku ahodo a okoko no nyina na ogi na akofiri adwuma ase okogina omanfo achi kakra na osan ba fie e be hye ne dem oti opono ho
kan enwoma no ana ote se obi efre no ote ofra edikan no nanso wamua ni nanaba esisubio efre no se enti enya kobna ni mako eno shadam ho a onfi mi afe die me fapra umwa me obra ubo afa brahe hana men show nana yo tie insunu wa adwen say ube ware no media mempin Pitro kakamio minro kakamio kakamio mpo kwa mwasi anansio Pitro kakamio minro kakamio kakamio mpo kwa mwasi anansio Adom sesreku si anansi mundo mfwe nansi mundo mfwe nansio oh anansi mundo mfwe nansio Mitro kakamio minro kakamio kakamio mpokwa mwasi anansio Mitro kakamio minro kakamio kakamio mpokwa mwasi anansio abusanfo na sedete no edumza agro no ayede papa ya manfo ani abrepa na nso no video no na edu bia na enti yegusu a ye tutu ne ma ye sisi ne kama na motumenya na kama video no video de du bia sa na obresa no na de ese ba no enti yegusu empedifo no gusu ye sisi ye ho adwuma na yesaka because Adom 106.3 Kenkan medwumedie so na sabre waso gusu a wuti no ya ye de ebre wo no na ujejeje na wuti enka no esese opanio akwadao abrante wasiso ababa wasiso ese wotena fidie ho na wutie se wutie mi a ka che obusuafo nyina se wonfo na fidie obi anfa na fidie nto Adom 106.3 na wontie Kenkan medwumedie no bi na emunsem no mudu papa mpenifo kukudam na eti na meka wo se wo mo so a radio station afa dwumedie live Obapa radio ewo Germany memu ana afi Foxstar radio so ewo Columbus Ohio umafa dwumedie na Obapa radio ya mamu nyina nso so ya de nchasoko ede mamu Nyankopon awrade enhyiramu na onkam ho ewo Germany memu Obapa radio waya de papa ya shase pepepe na Kenkan dwumedie omufae ana afi Foxstar radio Columbus Ohio omususu ATB Creek radio GH Creek so afa dwumedie live a ya de ebrewo Creek so online radio so kokora ya Reverend Prince enso ede baye na ewo Dansuman Ave Maria ho enewo uko twini honma obenyu uko applications na nyina no download Click Radio on sabitu aka na otume TV enso ewo ho Click Radio so omubomode papa DJ Powers enso ebo ho de ndi sabri momeyenko na yenko etie Kenkan dwumedie no kwasafu dwuma esane santi ade kyenye no obia anko afum esusu a etuenti okwan a ema afa so ekosuo no asei dontoli anase acheche agi afa na mfunso na afunso eni oba biara wankodo sukwan no bi emmaluma no nyina so eko suku edan ho adwumaye emframa kese a eboye no ama suku adan no so apa enti adwuma ewo ho no anya adwumawa kwabena ni makonso esore anopa no okohobi afei ena wawie suku ahodo a okoko no nyina na oji na akofiri adwuma ase okogina omanfo achi kakra na osan ba fie e be hye ne dem ote opono ho kan enwoma no ana ote se obi efre no ote ofra edikan no nanso wamua ne nanaba
esisubio efren se enti enya kobna ni mako eno shadam ho a onfi mi afe die me fakra umuame obra ubo afa brahe hana men show Nana. Yo tie insunu wa adwen se ube ware no media mempene kwa esanse ni wo Nana, ayade a aka akiri efiri se ensun wa wo mpene se me wale no Nana me na ahyeha wade mpo dada. Kwabna usidai Nana, ensun wa wo kana semu mpo no Nana me na ahyeha wade dada. Kwabna woni ensun wa hyeha wade na wodabe na wunu awade mu nsem Kwabna se obi ba ware a agye se nina ene naja ene ko ekwo hwehwe oba ede bre no mane ware Kwabna enye se sabi wona ma bonti a wohunu oba ena obetimi aware no Nana, na se meja hwehwe oba bre me se me ware no na se man ware na wo se me ana. Kwabna ekwia mo amehwame emoye bi odi amame waja ahwehwe oba amawo se ware no a unware no dama wodwene se aware te se enam a yaboaboa egu apaso a ya tetere yenye ne sa kra na se oba epesa ware a odi tu naja enim ema ne kope oba ne hote oba ofri efia yare enim efia ohaubia enim no de na brow ama waware no se wo kwaware a ewo se wo hwe efia ohaw enim efia yare enim empo efia krono enim ne mom se wanhwe ne saa na ukopre hu ekwaware wo safie ni mu a daache edi ohaw ebrew enti jai dia o kanokra mi bretu ba ata samanin kata ye die mi hwe emma efie ensei nimakun ebisa nia wahu ewo ensono wa ho a enti ompene awade no so no Nana, ede ba ade na ensono ade aye wuntira wo mpese Nana mewale no Kwabna enu ana nkese se wo bisa na wo hunu ansana woni nafa adamfo bi twene ase kromu haide efie bia ni ho a minim emunsem se obomo chichire efrin so ase be ka kire wo se dencham ewa yenji na chinye esanse ofrinsium otwedi ampon ene asase yada romanti watimi akosuku awie enonti mi awo uriye no mekum odwan fita edi shira wano wona o say uko baby akoye adwuma esese wunya oba obetimi aka wo ho na waboa o sane ebeya wodi bibi ebeba fie ese waja epe oba a odimu edemaw ajwa sewa kwesi mensa nanai so ye kama
So do what you call baby. Eye. Nana, adwa se wa be ho asem na wo ka kire mi. Oh. Kwesi men saba adwa krowa ne nanai. Wonnem no. Nana, so no nti ananana. So wo yesa nana wan hwa metu kwan po. Akwa akopɛ baabi abɔ me bra na me hia oba foforo bi na sɛ me dɔno makoma mu a mafa no na me ne natena. Hey, ukoto oba wa kwantum eni enkasa oba no ontu ne nansi hada ewiase se ukromu pete edi wunamu a ebika inti abaya se ube ware ewo ukro. Nana, ya wo kana kura de na najai. Me kwa kwa shede mo kura adwene me ho nana. Hey, wo twa fa me so. Kwabena sese de wama wani atena wani nton. Debi ena obehunu na nye nne. Dano nimaku efredi no wa ma efie ntem oduru efie anadwa obiara da aduane a odisi ho ema no no wanhwe ani kura ana okodae ahema ana osori dwareye okanentade egusu na ofredi okotena school edan ho ekenkan ne ngoma eye kakra no we na adwene se okofie okwanso ana ohia ensonowa ani bo na nimpe no bisa ni makose kwabna ni mako na denti na wamu na wanim kusu sei jaya brawo bibuafu ada obuafu mi ana bibufu sei obi amedo sei be dem buafu na di asama wonim so umu na sei aya na mempe kra e di asama anya me nana ensem bi o ka kire me en de wo ye no mempe kra ofiri se me ya bofra ba bi no tete aduane ahyema no adan me wadem ana ofra me ensem o ka kire me no na shini ne tan kra eye me no kwabna eya no anya botre na browa de sabi otisa abofra enti o ka bibia kire wa ya no anya botre woni ho wai adan wo sesei wo se won pese me no ebenanti biem afei won pese obetu nanpo ade asi ye fie ho wona na idie o chiri me na na anu kosi adakpa me ba ho no mo no me chia no ani chie bia wo bu me wan fi me na me konso a me kra no se me didua se me de homa wan fi me se me nipa mpo o chiriwa na aye dai me na me se me ware ho se me ana me se me chiriwa ananka ebeha na ana no asem wo kan kra shi me kra nse won pese obema ma ware wo enti sana bro yi wotie me de hamimpo kwamnane se mo ne bede kwabnane wo mo ne bede de nanso wona nso de ohumia na waye nanim animunchine atikowisa se mini ho a no otwa madapa nya anu bini na nsa me kwa asu a me fa mu mfikyire ho me duru ho na wona hyede mu tutu mafu asema mini ena mo ho nti me gina ho tie ya wunti mambio manu anka bibia ena metwa mu koye na nya ne omo kampo na metio menya kase wa na mepewo no omo twi omumu ene betene beye pekora wa na mepewo do you was one and per wati Matsi wodo you enti obi akra menya kase wa na meware no wa na meware se menam na so bi ka ho asem boni bia na ma wo ho te se kontoa na megidi se enya ade a obi betimi aka ho asem boni a me magi atomu da na me abrante
yo ti se me eni enka ebe ben obi we shia ni da na Kenkan yo obi zu shia ni da our government transport obi we shia ni da obi we ne ye obi zu shia ni da Ensunowa ehu enkonwa mienu bi se esisi gidua bi ase enti okire animako ema wonu nyina kotetena so otena ase pe ena ensunowa ebi enkonbo no ano se ni mako se ya warrior yi die se anye yia ebe ha me papa me di mani ato so ne sanbe na ebe san mi ama enye esan me na mese me ware wo ensunowa we hu asan ene die sempo sa warrior yi eye mpo a o maame ompene so wo nana nso ompene so sempo o papa mpo so be pene so mpo a minim na ye ware ne sen na ye ensunowa ka wo ya amambu afu pa ade wo na e ware wana ensunowa ede ne satia baako etua no ebo ne tinko eka se adwa se wa nsunti na de bia medinda pawa so okrodua yi mu ekono nko anso a nko wa blegu adwa se wa na wokọ ware no eni edue oba akwadwufoe oba wonu maduane ye oba ofrantuma wontimi nhoro ena anokra ye kọ epunu to yasi hwentuma na efra no eni ye dika wontimi mfi na me waya makwadu sakrampo frampo afono me jai kasa na me ware se wa ade afọ ana ye hata ana se awo ana ye ema sada kwabena me fi ya warrior die eyo nyankopon na ahihye na fa me kon na so kra ohu adwendwen kwa ne kume na me ye brebro timi danso a na me so ho da ye kra enkoa na ade chia na ye me se me ntutu metena wo so mpo esrowa kwabena hu se o dom yampa na se de me so mi si do no bi kra na enye se de o si dom no bia esrowa unimade ame so me fe wo ho pa ene wo hwene na esentemu tia no se mi hu a na bibi ya ye me senka menya kura na nka da bia me namoa na wo hwene ni kura me na me hwe kosa esrowa yo ba ho fedia me dododo wate me dododo nenso o de to bo ase mfantifo ebuo mbebi se abotre etutu enkokoa nanso wodi agyae odo a me de do wo no ebi kura na eso esene wodi animpo na agiso wuo ana ebetimi atete ye ntem agiso wu ampa na mpo so wu mpo a mini wo bewu abom odo woni betimi awu abom wan eba odo dia mini wo bewu abom ameso men kan kire se sempo uka se min twa mitiri emfa mawo na fa gigi wani a eno de be yehu o de anya hwe wodomi a me so me do bi wate ma fiafia odo ye mi kofie me ko no mo kofa awale asem bi mu ba me mpene kora kane anana isi asiwa sese de etwam enemrem hwan na betena ase ama naja akofa oba ede na bre na ansana onya woyere anim guasie sei enka edwena sefo anya wo enakura aka mebe yo ho ade eni akire bia mintie de me papa mpo eka se wo wobosia kura me kwakobo na me de ayo ho ade ansana matoa makontu so na ensu mpo enya de ameja wo akire me ne wa na ebebumako ayefro kra ebehia yema osofu bi abompaye amaye sebasa hwan ane betimi atete me ne wo ntem ana se hwan ane betimi ase me ne umienu ye ntem
ye be ware wo asori dem pe me de me ware dwunasefo aware tantan ni bi sa omo aware na wo mo ware a na omo de ensafufuo egu fam eyi apaye no me nya ne sa na me nti se akwasi broni de pepepe ma nya ne sa na suku a me koye no eso mfa so ne sei dane de ebeye dwe kwabna fiehia ware ne so a ye betu ensa frɛ ya dɔfo nyinaa na omaba akogya ya wasɔre ni efra sorry dem won so aye ne omu nyina befie ni abetu punu kesi amomo amobia didi ama no ho asisi no ho so ankasa na afenso kwabna me down bisia bia obabo ami ade ya ware ni bia no mabuaw ami antitini nyina nkakra na menje wo mu de biara da we ama mahu se odom yampa mahu se me ware nso a obehu me yam kom na behu se nia mepe oyo ba pa menya ka se me ware no me ware o otenase ebo enkomo ekere yiye osore ye no na ebre ekọ enimpa ofa etoso miensa Kwabrani mako Papa bra Papa mini Kwabra asemenya enkrata bi je ne Kenkan mame Kwabna na obi amamo ade se kan mame me di amawa wadan wani eko adai Papa krata ni kra no nyawo dia meme dia sa Papa mbachane na ensem ben de wom Papa ensem ewom no me school pon a me koye no ana ya tro ehun krata dia breme mate hwe edu ho na frɛ ona na ata ama me yo papa mate me frɛ mo na ya enye boni bia na nansen me hunu sɛ eye kwabena entena fie ebiemu nso abrewa enimu nti emma me wo fie ha kra na esi eduwa eyi masitre sɛ eye kwabena one awo abrewatia entamo ngokra na me pese me busa sɛ abrewa edien na esi meti hoi menya bofra ade a yɛde nsa ya eye yie no sɛ yɛde nsuo ya enye yie da esukono mate sɛ kwabena ama nani atra nani nton sɛ me ne kwabena kasa otwi fa me so na okɔ enam ababaawa opesa oware na mempene sunti one menti ye kra wo fie ha me de me ho amekanti yese menye empene sei so bi hunu ade tuntum anajo a ontiem ewia sei mui se ekrontu wuda wo se wansna ene woka na se ekrotu a ehwo na obehunu se wonam kra na wansna ediwachi mete hei wonti memfa asokwa enda ne me achenchena onwam neti kopoi ene soantie kwabena ni mako ejina manim se oni abna nsonwa ahyehya awade nenu ana mekwaka se mempene so a one mete adoawo masui se
okona wade na ye a sania ye peno ano no nanso sanye ye a mempesa chinanko awo metimedem na mayawa egu edi ho yo abrewata medawase nimako ami musau se asemi eye no kre yo papa mini asembia ka nimako kwabena na asema wo kan die na se ekoba saa na me so mfaso eni sei ehefa na ekote saa asemi bi se oba eso aware a ono a na ekope oba ewale no kwabena dabi kra nenka mafo kra be sere me ye betwa me mpoa obi a me ne me namfofo kwesi tano eni kodwo kese ede akoto oba no awofo mpo anim omosi ochina omomra no mometie ehumuaye maboaboa me ho se omubua ye mpe mema ya disika akotu oba ni tirinsa na mi disika nso ama ye de ate oba ne danta na mama sika oba no ede benua aduane kese misa disika nso ama ye de atu oba na se ede na bro we nyina eye meme asede se eja na wo kwabena sika ben na wo wa odbeye sa adwumadie we nyina Mitro kakamio minro kakamio Epa mescha usunumbi Epa mescha usunumbi Kenkan me Adom 106.3 Kenkan dwumadi na sabre wasungusu a uti no live efri Adom dwumadi sunkukura edemufo na chese eno no sabre de yen sabre kura no ye ne empenifo no a empenifo kukudama ehyem no ebetwetwe nkomo na yahwe ensema bae no sede ebesi abono meka wo se Obapa radio Germany na Foster radio Columbus o ma fa dwumadi live Crack radio GH enso fa dwumadi live yanko openi Oscar Samuadonko akra eja misamu akwa babiu ya happy new year we de ye share ache enya sam keto akra na se de ufre kuntunkuri de na je se ye busa bi ufre kura wa wo hwa obehu ade atoni every na yime enya sam keto na wada da for me meswa oswa weni e ma oyako e ma yako eja uhwe ensem ya wutie ya ujejeje sena usi fase no de obese osi afase no yo ne mi hu ne se ene
mrante ene nketesi a aba no wontu wonfo na se wantie afutu nso a daache no ne beto no wa wasem tina homa ne se jejileje wa jejileje enti ne wohwese ne a abrantie eye no a sana na tebebre ye no wakosku kakra nti onti afutu bia biom na o papa no kra nkasa no a wo no wakosku wa abrowi wakosku ono wakosku nti okasa se wutie no nanso sabe esne school mu nyansa na esno fie so nyansa enti se ne na tetefo no ye penefo ye no eye Ghana mamre kwanso aware enya abrofo kwanso na pratene kano enti won se olodina ka se onana ka se oyena anye ya eno de ono na asem na ono oteneba bi ochena bo bi meka se ebia abrowa bi na ode ne ba yi aye na kwan wo fa so kwan nye enti we no meka se Ghana fo mrantie ene nketesi a wo fa ntu ohofo na se ntie ne onwam etiko po ampa yo ye bedo aspa papa nana oja su obi a se me nika kan no wabin ewo sunsumu ene honamu na mum wo mum ye sunsumu adwuma ma bini se no mo ana sa di amamre ane amane edim nana ye mo akwa babiu yeja na adwuma mti sei adwuma mboko nana so ewo sapeman se eho na dada nyada so di adwuma no yo nana ye hwe sen na osusu wasi esem kakra utie sen na musu ohuno me ensem ni nyina no e de fa sunsum mfemu a abroweti ande o ka che kwa bada no ehu hia pa de na abroweti an ka kira na ehu hia efise e de na mafo aba no omuntie futuro na abro ne sem so na o ka no o ka o sunsum mfem enye hu nyama fem asam na o ka ebia abro no ona watira efio ache no numa ebusuani mu nsem ino nim dia de ekoso ewo busuanim yare a ewo busuanim ohawo ebu busuanim ebia ko no ordinity we busuanim kra ebu ad sebi do beto nso anu kra be den what I said it abro no ono ka susu masam but abofra no ono odechi ino odi tu anamo eni ni school awako ino odi tu anamo so what I said it is a wentie na abro eti ansam na o ka kire dia wa hwe be ha ne dachi enen so ekoso obi tumi di odechi koware anche na ware na egu yeah yakoso pa what I say because aware na okoware no embisa ase efie na okon no embisa ase wa hwe se efie na okon o eden ohaw be na wefio so what I say ana yare be na wefio omo ni nyina wembisa ana wa mapeni bia eden entu nufo ana wa mapeni bia entu anama bia eden amfa ba no ono na ode ne pe ebu ana mbranti abobi wakosho bebu akwa we kwanchen baby no mu do asisa so tera se me koware na peni bia ni no ode akwama ne sofo ehira so ne sofo ehira so ne se ato amamre na yakropon di mani pana ebia na kokohu na buru etia no a na ka ono na obehu nsem ayere ekoso so onyini ana so kohu obi a obi ohu na de a ko betimi atre na ebia aware a ukowe endi mboa nti ebu atwesan ba na sa na mani nyina ni pendi ekire ye de odo ina ne ekutie nipa ne ho ya me fe nti no fe miso kakra me waka ro yo yanko ye nua be ma blight nana echampo wofa say na wonso de utie ni ujejeje say na wonso wasi afa no yo medanse bebre ye chia Ghana for ne omo wa brucho mu tie nyina na papa me de kakra me kan se Adom FM mo de ade papa na asan ba no na nka ye besere se mo nsan ma nko TV so Adom TV o pe she is a program we a very big program okay ye boss ye penny pa papa wo tie pa papa se wo tie ye dia wada wo tie wo butre video ya nhye ne mfa nko TV so ade nti na me ka sa papa ya to tete amamre no ato atwene ani akofa akosi broni amamre e dia ba nti se akola mu panyini mu akola sa nneema na atena sia ba bepem sabre na ne nyina afiri dia efiri osom efiri osom ene de sa nneema we yaba na osom no kra na de sa nneema we yaba ndi asem kwa na Bible ka fa ware ho emra Isaac yaba ware ama no ne papa anko ware ama no ne maami anko ware ama no osoma na koa se enko pe ejere mre ne ba sa sabre no na
me ka besi so Abraham na okoya na akwa na nkasa ne hu nyansa wokwam se ene ma memfa plan we say okay the oba mesre ni nsu obema mbia no ma me nwan memo bia nom no ono na me de ne beko eso no baba what you say ono ni oba papa esom na ede sa ne ma we aba e wo bible mu ni bi say he fun na sofu bi mra me kire me say quotation we kire say yenya wedding quotation bi ani bible ma kire say wo say yenya wedding ebinim eye abusuam bienu atena se ne aye wo de papa yemfa ye nin ko ye papa nom ne ye nananom time aware yetimi gina bia 25 years 30 years oh me ware ho nana 40 years ni o fie bi onum ni o wo be ko Roman solid dem na omadi be 70 years 80 years no mo hia mo ware so na papa ware be na timi di 1 year eni 3 months nyina wo mu and that wedding na 3 months nyina wo ni nyina ya tete amamre na ya to atwene akofa kwasi broni amamre ena edi yenya no enti na abaya ne na mo a o se abranti we mehwe ne dress na mepe no ni trini eguso mepe no mehwe ne nante keke kora na me yada no ene boys abanzo de onim de omope eto no omo se friend bompa edi edi amano no edi amano no ene bompa no ne yehwe enti na abaya bia wonya sika kakra no akotwe ne to no hia na chese front and back as yes tabo intakula na what the side we were ewura wade ma papa emfa so papa be ne beba so ma abrantie ya de a wo ye no ya dwumadie mo na ho ya mesere na ho ya mesere na oba ka sehwe soro a papa ebe ye nkasi wuti ase na sha ase bompa ye se wodo akoma nyina mo fi se emma ye very dangerous and yes ma bi no mo just am ma woni wo hu yes o se so yira oda kukom yes ene se o pese wunyini cha suro den oba nyankopon ne suro oba fisa bonsam ene wan oba enti oba dada wona ne dioma sam na me do na me oba ka so do na hokra na no ya mpentoa de agu nkwan ma mo anom ne nkakra wajapa de enti abrantie no oma na ni na ho na nya futuo ma Ghana man ene yen a yesi suwe se aware edi hwehwemu a esi ase fisa so wan hwehwemu ankosi ase a papa obekwa asan se de binom akwa asan no abusua bi wo ho mo ye greedy abusua bi wo ho mo ye peseminkuminya abusua bi wo ho a just omo ni brebrade enti wan hwe ya wo kware na obabua na ma na kwa kodura brochiro beka cha se fa ho manya be ma fofo obeware no enti ne se wonya oba no mpa yen kasa nkyine hwehwe bi o wonkyine na hwehwe bi a fa ne bre abusuam ne fa ne be kire wo maame ne wo papa na omo ankasa nyansam mu ne Nyankopon adom ode adom ye maame no ne ye papa no ombe fe kire abusa ma wo se wo akura wantimi abusa na obisa ma no kasa nya hwan ho ye den eti wo emfa ho fe nko emfa ho fe na ho fe de obekọ enso obesan ba me das papa you bright say bright nana akra why sunsumu ne pe ya wa bini wo sunsumu awale ne be den ye busa wo sunsumu ye be den awale ne be den ye busa wo sunsumu ya hwem ko be ne be fa so odo aya akoma wo sunsum fem no ana ye wade bi e friend star oni ni pan star oni ni pan kra edin hia bibibia mu be ye bia no eyeye ade mamo so what you say so oni ni pan kra enhia bibibia mu be ye bia mu tena mpo a ana mu ware mpo a enyeye mfa mam ensimu ye so what you say ina ebi won so no me bi nsu ya den efifie ho ewe busua nim ebusua na okwa ware no no me bi ya den ewo ho mo enti sa no me na ebi a wo satam nas na yan wo enti ya won unim no me kra ya de ewo ho enti echiri mara ewo ho no ina omunim no me pra kwa ya de ewo fie ho enti na aburu wetia na ya de etu no fo se amane ya de enko eho adese mo nware oba no because onim no me anase onim ohawa ya de ewo fie ho mo enti na otinu fo se amane nko sa fie ho mo because onim se so okofie ho mo a ebi ohaw bi be de ebeto no anase amane bi anase problem bi beto no wo dati bi an asem ti so what you say anase obokwa ko wo baby a ade yare na beba ebusua ni mu so what you say anase so oware no so a se ye ba physical ye ba hunema femu a nara so no obabi ekra enhia so wo sika empempempo no ni nipa ne tra nana usika nyina besai
because numia e wo fie omo numia edi omo so numia nana no aye ina aye de ekuti omo iti se won so ya bema na wan tifo no kwadi ni penechi sebe anye obema nko anaso oba se bema no numi bi di nechi nessa uwe sika mpepem na okwadi nechi awusika nyina besai etina bro nka se sente ni ongom etikopo man fa ngoma na ma wo mu na yemfa nipa ba mienu mi sebe na de se de efidie do yes ante no number no 0268499347 0302216561 0302216562 Adom 106.3 Pacho what be hello me Pacho what drew Adom 106.3 club Pacho first na favor Radam sister Jamfefi new tapo atem yo sister there na efuto be na so fa de ba me Pacho nka tete no o ko wale na se o pa mka se fio o fo ka se fio nya e sa usan ebia na bibi ofie ho enye ke se otie na ofo asem me so badwen kire no yo ye bedo ase papa hello good evening ya me dey me ba cho do Adom no se ba che first na favor I have respect because see Ashamal Bano John 5 yo respect say na so efuto be na ofafiri me no ka che respect e ka ti de amanfu go etie mu pa na nyame hwam na djuma pa mo bomo ma Ghana so afutu ka ka o sa mekanise sebe dia abrone kanu o sanka be ma no obomodia no odi edjuma ontie dia o kanu na obebo no awar ne kwan wa nti eyen to boasi ni ishushu medasi yes you that's papa Adom 106.3 ngam jumedi yesu ne ye fa do twa to bi na ene de yentimi mie ayine mam kase hello nyame Adom ambenya no ye hello la no so jame hello me ba cho do Adom 106.3 pa che for say pa che fa me ya me ka sofi da kuma ya je adwuma mo ye na ye adwuma papa na ntirima ban 15 penny for wa futu ya mo ye na ye mo kwaso nya sa na ya so ya mfa na ya fa mbo ye bra na me nhira mo yo ye beda ase papa me ka o se Kenkan mi dwumedi e ba so kosere bia efi nonum ekopem no nsia e Adom 106.3 hwe no wanyu hu amfirim na se me ba de ye mususu agora ye nkoi eja papa ye papa no wo no ye pani pa ne kwakura no sai na wo bonto fa kire abusuafo me de massive titia the American ne say ashasi nia abranche na ketese bia tibia no ofantu ne hofo na ne awargu no adoso ene besra ye nuanom asofo ne so say ma osofo biara enkohye ne ho say ma bade a me de pedom nti me hyeba waro so amamo wo yesara wa ne gua dache no obenya asotwe if say aware and na yere cheche oman ene wiase say aware gua say wiase na na egu no ene ma nyame hira so ba ko pa so awale eti aware de wo yosofo na wo ni pa bi na wa hye aware no ye na aware no egu a masa me fe say nankopon ba twa aso aje do ase papa ni wo futu ampa uni pani adue we pani ye nya pani wa hapa right ne kwa ne say na abon to fa kire busuafo yo me de American chat won say ene asofofo no say wiase asofofo no ama yato yetete amamre no ato atwene ene abrante timi ko hu sofo se me pa ba ya we sofo ne timi fa awofo ne mamefo ni nyina ti wo hira ware ne so sofo kra timi ka se me nhira so aware ne nyeye ene omonsa no so na egu aware bebre nti mesre mrante ne me ba we si so ne se yemfa kwampa no kwampa ne ye nananom kwampa ye fa so bible kwa me ate se abusuam yenu ni hia ne ka bom no mu gitumu aware na sipi enye wedding na enye engagement abusuani mi yenu ntena se no mu nyintum se de me kan no ukofa oba ananse oba ukohia be ma na opena fa koto ma me no papa anim no mu mfa ase enye nhwehwemu ma na wade bible me ate se obi a onya yere no onya den adepa ye beto aso na blood one chewachi kwa kakrai top man multimedia many assistant director
sa na mo se mo ye bibi wa ka mu tagi bonita woni enko ya the scholarship biaba say ya hwe ya hu say ohaw ne amane bebre e wo ho sikasem ye den ti the scholarship aba first 50 students no scholarship da ho mamo na mo interview ne ade wo mu a wo ba ye betimi aye de ene wo atwetwe ho komo onwo wo ni die kakra ana say won 0244 02778 0244 022778 and 0266 436074. Yo, yevezo. No. Again, the kwakwana we e bere na sunti. Nana so e WhatsApp man. Nana oja nti se opese ko bisa wale mu a sunsum so tenase a. The number is 05047296939 05047296939 and 0242965466 0242965466 na je se o set me aka no tabia ha ba me say fa dwumede ndisi na so o mo ebo aye ma ye de bre wo ene obidu bi kwaku adukumi and affection akwa ayiwa 05 esre hwe social media no so awurade akwa boshe bana na Osei Bonsu enso na etenadwom and afei openi Oscar Samuel Donko enso efri Ghana National Association traditional for nyina chairman ebebo aye na bright say bright friend say bright ono so no na champon ono so bebo aye nyame ehira no anafi na oja enso yes sunsumu spiritualist ya WhatsApp man na nso so nyame ehira wonum ene afi aboafo nyina top man what media so nyame hom sabre